Breso sem nwoma etoso mienu ti dunsia. Asa hini afia etoso aduasa nsia mu na Israel hene Baasa froba Yuda so. Na ochichiri Rama se odi residie ofredie ne de obamu Yuda hene Asa fam kwan. Ena Asa yi dwete ni sika free Awurade fie. Ni ohene fie akoradie mu sumama a wode koma Syria hene Ben-Hadad owo Damasco no se apam wo mene wo ntem ne meja ne waja ntem hwe mabra wo dwete ne sika bra bebubu wo ne Israel hene Baasa apam no mu na omfiri me sonko. Na Ben-Hadad tie ohene Asa na osuma ne dom so asafo hene ma wokọ Israel nkuro so na okobo Iyon ne Dan ne Abel-Maim ni Naftali nkuro aduane akora nyina. Na eba se Baasa tie no ojai Rama chichire na ọma na dwuma no kai. Ena ohene Asafa Yuda nyina. Na okoso Rama abo ni nnua a Baasa de chichire no. Na ode chichire Geba ne Mispa. Na ebre no mu no ode hunufo Hanani ba Yuda hene Asa nchen beka kire no se enam se wotwire Syria hene na wantwire Awurade Onyankopɔn no nti Syria hene dom no afiri wonsa. Ethiopiafo ne Libiafo no anya dom a wodɔɔso bebree para. Dodo ne ntiase nam ne apɔnkɔsotifo mu. Na enam se wotwire Awurade nti wode wɔn hyɛ wonsa. Na Awurade di n'ani kyini fa asase nyinaa so. Sa ode ne din ye bedi ama wɔn a wɔn akoma di mu wɔ ne ho no. Yemu wadi nkwasiasɛm. Na efri sese dere kuro yi akode beda wo hɔ. Na Asanya ode hunufo no ho abufu. Na ode no kɔto ndeduadan mu. Efri se ofa no ye hu abufu. Nanso Asa hyɛ ɔman no mu binom so ebre no mu. Na hwɛ Asa ho nsɛm Akane de ne akyire yi de no. Hwɛ watwerɛ no Yuda ne Israel mfonwoma no mu. Na Asa yare ne nan na hini afi etoso aduasa nkron mu. Na ne yade na no ye din para. Nanso ne yade no mu no wanhwehwɛ Awurade na emom nuruyefo. Na Asa ne n'agyanom kɔdae. Na owu na hini afi etoso aduanan biako mu. Na wosie no na sie ya obore faaye David kromu no mu. Na odo no to mpa nuhwam ahodo a wafra no nufrafo kwan so ayeso ma no so. Na ohye kese pa ma no.